hwehwere ne nkwa ye tro rest in peace na ye nua ba ye doctor Boadu Boadu ye Grace heba no woda no obi a tro rest in peace na me akwantu a me si he de me si mu bu princess abre sister no won rest here because a children some na ano odin and some a ye keka na ano odin want me rest sister I want me rest it just say on one kasa sole aba abeka sansa Ghana for ebo beto ye asofo kasa na ye prophet Azuka so de ne de abeto dwa say eh enye hyenhyen nyina na ye fe Grace Boadu fie wo dem a waye no white mahwehwe mu yi na Grace Boadu se na busuafo se man sorry na wo hene na wo hye ne nka wo ware no no se man ko pepa cho bia ma wo hene no anko buko to dwa ma wo hene na enye ade abusuafo mo ho beto mu da sanso na ne fie a wasiesi ho wo busuani a wo baye wadwen se wo kwakotra fie no adi akaka bensem ana ne clinic na wasiesi ho no wo busuani bia wo don sabe su bu se oni ho ntimi ko take place no ubewu yes you will die flat down flat you will die prophet Azuka said ubewu because Grace Boadu ni wuo no one o hwe na wuo mu kra wo de na wuo na asesa sika no sanso na enuama na sa honhom ode omo ye adwuma menim adwo menim sei no ahom ode omo ye adwuma no ano ode nti wa mampe osofo bia ne nsam ode ambebɔ mpae ama mo woni fie ho ne clinic ho a wo bi obakɔ wura fie mu a honhom ne bebɔ natofo prophet Azuka na wo ka sansem mma yankasa yentie nanu mu nsam emra sesia na montage Bible no kwafo ni kunu no na yese wo fra Azuka na one mistake our ye ne say ne nukwa so grant interview o say it's true daddy ne nukwa say o grant interview no ne nukwa say o ye interview no ye din two enukwa say opposed to pictures enukwa say opposed to pictures o ye din why bono kwafo wolumai unia me say empostu picture biem en grant interview biem na ye din o de na nyankopon ye se ko na nke koje no je na obekọ akọje no no ukoduru ho no no hu se wo ntimi nti na se hohoro wonsa na obu ketemu ntem ohwe saade ofie ho a ne konso odin ubenya asem atare na se ubenya asem nenso tie me bua o mo busuafo ni tia omo mpa obi a oyo di hunufo owo nimfom na omwa o mo enyesa wo ha befa fie ni bia bekum tu mo sanko ohene na no ne wo ho na oni ni jaye no omonko pa ne chew na onsrempa ye Azuka e beifo Azuka de na wo ma me kasasa ena na metie obi fra no so yesunsum nipa wo say e bia wo di adu me kasama kirem great gift ade na abono yes sunsum aka kirem sa ade na abono mo se san habai no makono no ma toto no ma betenase ana me wo tumi mi wo sunsum na mi wo we na mi wo baye na mi wo honhom ana metimi asaw yale metimi aye we sika ye na so passion wie sika listen to me sika ye na so passion wie sika yes sika ye passion wie sika muntia sama make fie white na mu ni zefe no se man ko pepa achew na ma anya ho adwuma obi obetena fie obi ade no be bono kuno e spell it yes muntia sama make achemo ma me say bal best ne say asofo bi si we he okoji ade ba okoji suman okoji tumi ukoba bi kogina de na obu ade no so ade ne bow enye easy enye so wa wie no na ye beka mu nsem dabi me yodifo me mpese musuo ne ohaw ne amane bi betena wo enti de beboa wo mo busuafo ne tia omo mpa obi a oyodi hunufo owo nimfom
na omwa omo enye sa wo ha obefa fie no bia bekum na obi ewu adwaye na bono na oda ha na mo se eye ne nkere wu hwan na ka kire wo me se efie no so man kope odifo obi owani mo nkofa konfo nkofa malam muntie mo nkofa konfo nkofa malam muntie mo nkofa konfo nkofa malam muntie mo mpe odifo owani enya de oni ani odifo a oni ani ko ho a won so ade ne babo wakum odifo a oni ani ekọ ho a won so ade ne babo wakum tu sasunje betimi aba ohene na one lady no wale na monko panic chew wafom ese die futuo emma mlante ne maba wa amani abrisika na mompe nyansa kwan a mobefa so mompe nyame akwan a nyame hira o nyame hira ubetime nya odifo bi de obefa kwankyere mu nkaka oba bedie ope ho ntam de abakọ akwhwefom ze gbanyan tie sunsun enu ntime ka kye mo se nyankopon ana wakata no maso ana oma ne koboko na nyesa ensem obeba orebeho bra wa bra ansa na wawu no fi se odo ano akofre se mi wotumi metima mo anya ba onso ko pebi okoya ebesei de obeye bi enyeyi enam se ade na wodo ketema de ano aka ni nyina no onsa ka honhom be bow papa J cash me se onyansani badwem ba bi opeso bobra bia nyabotre wate pe odifo oga ze ide oga sika pefo me catch mo se nyame na amana akodi nyesa ensem obeba no obetena se na me mayese metimi amwa yese wonso kopebi wonso nam se ode saade na wo jenkofo no wonso ode asesade enti ode sesade se oye din ni kwa so peba o te ho se obi ontimi ngo obetimi amana obetima amana do obetima amana do o kwa akoye doctor de na o ga se o ga sunsum fo no mo ya jimifo ene zango bia adana yan kwose ya de be ma kwaji sika ya de be ma ji sika wi ana ya sa afechiri se be ma ne nsore wala mo wasiru spiritualities entesa ye be ma obibi no wa short to bibi prophet Azuka wakasa wose mo hwe na ma nkokomfo bia ho na mo mpe sofo a ne nsem wo de na chese wose mo hwe prophet Azuka no ye sunsun nduma mamansa eye Grace Boadu de japade a wo ja wo kire no matumi ayisu ekwentwa na me de nsembe so makra